The insurance no ena empenifo ede enhyehyaya ba abontia ne nyina ese wa ID card no obi dada nanso so ebi ayera open foforo ahyanan a wo chema ne no obetua wo mabie portal bi a hono na abakwa akotua no na afi wa ma code ahodo bi ka ho bi a wo de apply a na wo card ayera no eno ne saa kwan befa so abenya foforo Isansa abato komisan epese obibia ede ne ho ehye di ntwere ne munti woni a voter ID card ayirano odi abefo ententan edwumadi aba obetimi afaso sebeya onsa ebeka wo card ne biem ne senti obetimi afa wo phone no abo star 222 star 1067 hash nesika ebeba no wabo afei enter reference no abo udin a wode etwere udin ewo abato enkrata mu afei wudi a wode mu awo no beba eye transfer summary eba no select one agietum obetimi atwen ewo phone ne so sebeya ebema wo prompter obetimi ede atua wo sika ana abekọ my approvals ewo star 170 hash so na watua sika no ede ama wo mu utua sika no wie a won be send o text message a etwese wo ne wo mu ede nsa wo so a ewie peye ogidi ye sesa online payment portal here wo dia bayi ebeboa ama woni awo ID card ahira watimi ehunu ntem sankrata yi Michael Boadu acting head public affairs ena nsa ehwase